me Eastern region anyina so for penny. See a bomb pie na yehu nyame akwan. Onyame akwan no obetimi di Bawumia ba. Okay. Obetimi di Bawumia ba kire se ebi kura na Bawumia no kura no ade oba be ye no kura nso no event say ebe ma Christopher abom pie bo. Okay. Enu bi na me say Lawrence time no me ko bomb pie etia Lawrence na person kick it out. No brother so no ama kwan ama na ba. Though we have our brother who is Mahama, which we all may love that our brother will sit on it so that we can be comfortable in our Christian race. We should also know that is it the will of God. Then the will of God is different. So we have to say about the book of Acts. Emra Judas Yesu ma ya yin free on. Na ye pe obi no asuafo ne bom pa wie no omo to so aba na awurade ama ne esese oba no ba Church of Pentecost eterebo no mu ye chairman omo bom pa ye bom pa wie ne atosu tonto na koto obi so ntino utimi mfa wano nka se sanse ntonto baabu ntino onipa na ye yi ni ba ne emfiri nyame we yakase nfo mu nyina ye buom se omo ya sofo omo nyame difo de se ekire no obaako wi ni a obunse na akoya nimguase ama we to wan hwia na ode ntro na eba be kan ne nti ase ni se na meka kire mi nua no masofo ni se obunsam kasa nyame kasa na honam kasa okay na de dangerous umpa ya honam no aya bibisa no mo hwe ni ye na akutia kisosom no se wo ye onyame nipa bibia onyame be kire ebe yi a kire na se wunya kwa bo umpa ye okay to bo umpa ye na obehu se there be ade na hu ye na ntisa etiri se wan hwe di ya ni hu ye no ube pronounce e no na wantimi anye ehu interpretation yebu nana akana makomako edumie no be 12 days be na fe ejebo na eja enyaba bedu na oman Ghana yakọ akoto yaba enu nti ahoboaso a na yegu wo mo a ebebo abato no ho bra yenya yebekọ akoto ensentrofo ne policefo electoral commission wo mu nyina eboa wo ho de atwen abato ya eba beba so na abato no ye hwa enkomhye bebre na na edi ehimu mu a asofo dodo na na de enkomhye egufom ebi kyerese nyame ayiba Mahama edina ma oman Ghana no na ebi so kyerese Dr. Muhammadu Bawumia na nyame ayi no edina ma oman Ghana asofo no bi enso kyerese nyame onyi president emfa ma oman bia na se ba ne sa na se nyame enyi president emfa ma oman bia na ebi mu kyerese nyame na eyiwe na eye nyame ban na wone wo mu kasa ebi so kra kyerese nyame edi yie no esi nyame nda na edi yie emfa nkyere onipa bia revelation no esi enu ntimensa ka Archbishop yaw edu wo menchen wa ha mene no eba betwetwe nkomo ntebusu aka me ho na ye ma papa akwaba papa mpacho mo akwaba yanua papa yehwe enana akabe 12 days na Ghana ye kwakoto yaba ensam dodo na ne nam wiem a ekoso ma meni kan bisa se be 12 days na kakra yake wo hwe wiem ahu ne ma se eradi ya dawasi se wa maye kwan se samri yen kasa na yenuanom ene adofonom obi biara etie yen mania ebefi ano aba nyina emfiri o ene nia yebeka bia nso emfiri o yedawasi o niam akese a wo ye wo Yesu dirimu amen auntie Esther papa wo sisen papa me se aka enna makomako be edumienu na Ghana ye kwakoto yaba efi sabre ya fi sabato no pompon so baaye ene na dumienu ya aka eda ye nim sen na hu niam afa o niam de se beta frache obi wo a ye dibronya na ye dibronya wi a na ofo se da be saatam no niam be sesa okay wiemu ni ade de se ne tia na de bi etie nsuo to awiabo other weathers ne ade nyina ba ntino wiemu te se ne etie papa yehwe afin komhye na de bia na mekase afin komhye afia bato no ase eyabato bi a enkomhye dodo na edi ahim wo mu pa ebi kyerese nyame eyema mpinda da John Dramani Mahama edi ama Ghana ebi nso komhye no ekọ edi ama Bawumia
asofo no bi sukura kyerɛ sɛ nyame enyi ɔmampanin fa ma ɔman bia. I know many times people are wondering when we're praying for Ghana, all we are praying is, Lord, give us good leaders, or praying for election. We're not going to pray for that. Election is election. You go and elect. And for your information, I don't believe God chooses leaders for countries. If God is the one who chooses leaders, he's been making a lot of mistakes. He's been making a lot, especially on our continent. We say, God, what kind of choices have you been making? God does not choose leaders for countries. He's not involved in the business. That's true. We are not Israel. We are Ghana. We are a non-covenantal nation, a Gentile nation. God does not choose leaders for us. If you even pray and say, God, we pray, oh Lord, you know, there has to be, choose the one who is right. He won't choose. Because I cannot believe God chooses. If God is the one who's making these choices, we have to have a conversation with him. He's not in the leadership choosing process. It's a lazy way of thinking. It's a way of abdicating your responsibility and hoping that whatever comes, it is God's will. No, it is our will. It's the will of the people. If you are foolish, you make a foolish choice. So we're not going to deal with that. But God doesn't choose leaders. Just take it like that. Go and vote. You are choosing the leader. You can prayerfully consider. You can pray and say, God, guide me. But that's up to you. But use your head. Inti my friend free home ra. O hwe wiase abato ayetoa. Nyame ya na ne nsa wo mu ana. Twi kasa emodu. So o kasa nyame nsa wo mu ana no. Eno nko ano eye asem kase mu a. Okay. Bibia ni ho a ye ya nyame nsa nim. Eye twi kasa o baby. Ena niema esisi nso no nye ni nyina na onyame ema ho kwan anase eye onyame ne pe. Nti twi kasa no ema kasa no anhwe a wo kan na wiase afa no ekwan bi so adane no. Okay. Nyame nsa betimi a wo niema bebre mu na nso nye nyame ne pe. Nyame nsa wo mu sen, nyame nsa wo mu se ebi a yesi president bi na nyame nsa wo mu nipa abompae ama ebi a yeyi se president na ba nyame nsa wo mu nkyere se ebi a onyame ne dini si ya na se onyame ne dini si ye. Ti nyame nsa wo mu ye kasa mu odu ye. Okay. Ne bo mu ne ametimi a kyere mu ye ne se beye 1979 ne brade ne me kasa se ven say me nkona me ko kan kyere wiase se enche obeba. Okay. Na saata me no na kisosum no entise ne di 1982 na me accept call. Okay. And me start to say afedi me too ehwanamo na enumu ano saata me na President Lawrence na ne woso. Okay. Na President Lawrence na soja foni bi ene asofo bi eniniye. Okay. Ye sofo bi ewo Kumasi. Apart from that na afi asofo bi omo ye niema ente ye bon omo ma ne ade. Etina e ha me. Se niema we nyina ekoso. Okay. Eti emra na se niema we nyina ekoso no. Eban se afedie na se mkobo mpae. So we pempa boni akom kire pa. Na mpa bom ni akom kire no. Na ka men ko na nka Lawrence number no. Enam se nipa no na soja fo no kutia ebi yakutia sofo nti nanka naba no kura nka gu. Na numu na awrade ma me hu se ono na wa ma ho kwan ma Lawrence aba. Okay. Esan se na je se Ghana fo ya so din ene ne ma bi ayeye no o ma ho kwan se obeba na osan kire se wo de fa wani hwe nipa dodo a enam asa benti na nkofo bebre mpe na mo hihye o mo do mo awrade bompae se awrade ese na menya ho mfaso. Okay. Ampa so hwa leaders a say o mo ye charismatic leaders ni mpanimfo ni nyina e fa no eba Lawrence time late 90s or beginning I would say na be o ma be profitable to the nation. Okay. Etin awrade timi ma ho kwan eba obi be di man so a
Say nipa ko na oba be di man so no. Enye se oye bad man and ase oye good man. But send ye be ya ono the kingdom hu be ban faso. Okay, and it's nyame amakwa ma obi aba send be ya the kingdom hu be ban faso. Etino say Mahama any Bawumia say president mienu ba ko ye vice president ba ko ye president ex president. Erade betimi amomu bia ba send ye be ya ono hu be ban faso ama ono na dwuma. Okay. Na eno no ebetimi aba se nipa no oyo kristoni ebetimi aba se onye kristoni ebetimi aba se oye muslim ni ebetimi aba se onye muslim ni nemom no awurade yi ni a ono fo se ni kingdom no ho be banfa so eno na awurade ma ho kwan e ma se nipa no epie ba na obeboa because eterebo ana ne nkofo osu no mo bompa e frese oman no enema nsesa ebi wo ha na enye hunamu niema nsesa okay nemom no huhu se nema betimi asesa ko se nipa no huhu wo mo sesa e na hunamu no esesa na nipa hwe no hunamu nko ano o mo hwe no huhu. Okay papa ni ntia me bisa asa ne se yenya asofo pani bi amana baka se eba amampani sie anase oman bi kwoto abako yi omampani a nyame enyi mampani bi amfa mo aman bi anka se okay nipa mienu ye kwa kogina se monto mo so aba mi nyankopon mesi nipa so mesi anase party esu nipa no ne be me penalty monto aba ne fama no ka kire mi ni enam opani na koma papanti onyame asado oman ahye ne sadi bibia ntimi sia no kwa amen. Sa asem na se nipa no eka no ejira ho ma yes and no. Okay ejira ho ma aso obi aka nsem na edam finfin so ho ni ameche ne because ono ka the will of God ono enka the permissive will of God. Okay The permissive will of God no awurade betimi ayi obi omakwan ama ye yi obi aba. Then the will of God is different. Okay. It is not nipa na walk no. Or can say awurade ntimi kura permit kura. And say or can say awurade enye ho no kan ni mum the will of God. Ni nkyere mu kakra na wo kyerɛ ne se eye nipa na ne decide kokoto aba no. Na so beka se nyame ada nipa so mesi de se we na nyame se monto aba ne ma ne de enye sanity. Ni nti so a ye bi ye nhwɛ ne se papa afia bato no yenya asofo bebre ma ba hye Mate wase mame anto asoma. Okay. So we hear trust him on the book of Acts. Emra Judas eyi Yesu ma ya yi ni free hon. Na ye pe obi no asuafo ne bom pa wie no omo to so aba. Okay. Enti no awurade makwan e materebo a ye to so aba. Na awurade ama ne esese oba no ba. Enti say nipa to so aba no enkyere se onyame nim. Okay. So what you say because say ye hwemu a yemfa ne say ye fa ne say Church of Pentecost eterebo no mu ye chairman omo bo ho pai ye bo ho pai wi ane atosu tonto na koto obi so ntino utimi mfa wano nka say esan say tonto ba mu ntino onipa na ye yi ni ba ne emfiri nyame. Okay. Yen ka ne sa. Okay. So what you say ye timi tuntonto nesan say nipa bon abom pa anything onyame ama ho kwan ama ne opeso de ne ba e ba. Okay. Esan say se wo hwemu a efeni say Ghana for ye ne e beto aba. Okay. Kukrumuti ne beto aba. Nanso no aba na chi no enkrofo abom pa eti awurade enso so betimi aba ho kwan ama ne e beboa ono awurade na dwuma api. Okay. Ene papa fe yen hwem komhye na eba no se nyame timi makwan ema ne ebeboa wo no awurade na adwuma no ena nipa no yeto ne so abade ma ne de a ene na adan na asofo a ehye nkom no parties nipa ai kwakọ gina no ye maame na afrim o maka 12 na nka mo ye 13 na maame na afrim na ka 12 ebi hye nkom ne kọ Mahama side ebi hye nkom ne kọ ye papa Bawumia side nyame nso enim se onye sakasaka nyankopon enti se koba ne sa na se nyame kro na obi ebo ne din se
that says the Lord say Mahama neba, that says the Lord say Bawumia neba, enye confusion asofo edeba confusion. Okay. Confusion say we aka say so mu nyina yebu om say om ya asofo om nyame difo. De say ekire no obaako wini a obon say na akoya nimguase ama we to wan hwe na odin tro never be kan ne nti ase ni se na me de mi metu mi nuanom asofo ne say amayosem no eno na bia na osofo baako no kan say e ma ogina aso kan say onyame nyiwe because they be ha nsɛmsɛm bi timi kɔ na afe ɛkɔ kɔntia kisosum nti na pam no twam no asi yetimi eyi bibi kura afiri wo miya ka sɛ enye onyame kura nim onyame na afe de that say of the last say of the Lord ni nyina ye pia to nkyɛ ene bia etimi ma obi kasa because one na meka kyerɛ mi nuanom asofo ne sɛ obunsam kasa nyame kasa na honam kasa na they dangerous umpa ya honam no bon honam no ti say bia me do MPP a ebetimi abasa ma fe de me de akoso ho dae ehu MPP ama ma be gina aka say MPP be wini ebia na me pe NDC a eno nso metimi e de ahye me tirim sa na yi hu mfoni aba ma so ho dae abegina aka say nyame na akasa kire me so ete honam timi kasa kire nipa honam timi eyi mfoni e de kasa kire nipa with vision, with dream, with trance, with something like false conviction. Okay. So ete no aya bibisa no mo hwe ni ye na akutia kisosum no. Okay. Because terebo ha e wo hunhum no ubetimi kura sudan no hu se ebia nipa mu ba akutia konwa so nanso no na eno nkyere se that save the Lord. Okay. So far as we hu no nkyere se nyame se hu na wahu wa bompa e urade am wahu nanso ese utimi nya daji bi se urade se ade am ahu o pa kyere me sen na o ka kyere me se ebia won se papa ne ti akonwa ne so no echi obi fufuro ba be yi na firi so. Okay. Ana se obetena so afebo na bia o ho preo o musa unu akonwa ne so a wo papa we ono na betra akonwa ne so na wa baba abeka afedu akira so omi hunu so ote akonwa ne so otiri so ho akonwa so nkire se ono na oba bedi em president o. Okay. Unu so ote akonwa ne so no eno no nkire se nyame aka ese unya daje bompa e nyame ka kire se akonwa na wo hunu nkire se ono na obetena so because ubetimi ehu obu akonwa so na eno nkire se ono obedi president obi fufo na ebia owa be piana to nchen ama onu di president ti nipa ni bi wo ha ahun pepre e ma omu di kan sem ansa na emre na so enti mesre mi nuanu masofo se aya wo monto mbo ase na wo musasem etise nia obi odifo na ebia o ya sorry na wo hu se ebia maami bi ebia obewu eno nkire se ka kire ne se maami mahu se ubewu eso obusa enne na otiye na adiye na wuye ne se o pa kire me se ntimi nya den ebi wo se kokan gu nasum ebi wo se mohum pa e ma no ebi wo nso so a wo se frɛ ne ka kire no etinu se wo ade na eno nkire se eso opre ho ka kire no eso to bu ase ebusa nyame hu konkron se ade a mahu o pa kire me sen e ma o kire se ebi aka sei ani ka sei ebi wo kura na watiro se fanyansa kwan ka ne sei. Okay. So ebi o be ma hu nyansa wo de be kasa se maame se ta asusun da ya hu se wo de fonda kem se wo ye na ye bo hu pae ma nti ye pon a hu me na ye mo hu pae ma. Okay. Na che se aye kama sa. Okay. Papa wo kan ne ma miensa se bronsam kasa nyame kasa na honam kasa na de se enema bitimi influence enkomhye sa e mo bi de hye nkom nti obonsam de ndo obehu na to ans. Okay. E na nyame de no so obehu na to an but honam de no wan hwe ya hu na to an. Papa eno no ebesi de na bohu se we honam na me de hye nkom na me hu se ye honam a wo ye nyame difu a nyame bie wani
what you who that heading so very deceptive eti na se wo onyame nipa bibia onyame be kire ebe yi ache na se wunya kwa bo mpa yi okay to bo mpa yi ya na obehu se da bia de na hu ye na ntesa se Peter ohun se emmoa bebre emna na ono o kire kom na ohun moa no so na chapter 10 ena o kire se awurade se emmoa de mini emmoa we de se mi chimidi mini dane na bese ni na emmoa de mini so now go so bongo na awurade ka kire se da bi we nya mo asem now I'm talking about Gentiles. Okay. So Gentiles say some so bambi so ni am kire no it is a one hwe di ya ni ohun ye no ube pronounce e no na wantimi anye ehun interpretation. Okay, now as that time Peter the situation na owo mu no e na kire ni ehun sir because na dwen no enim say Jesus came for the Jews, okay, not for the Gentiles. The onu Peter no Gentiles eye ade a fa no domu so or you prejudice about those things. Okay. Etimpo no obeye penny kra no edu ba bi na oni Gentiles ni didi na ne nkofo na eba no Jew for ba ojae e ma Paul kra do biku ni say adenti na wajae because our prejudice e fa Gentiles ho nya say won pro masem na bi etisa but or the ashen mo ye Jew ni to the ashen mo say Jew for chiwe Jew for pewe Jew for east say na afe oni Gentiles emba na so relate gently impo na ye problematic. Papa afe yenhwe wo mo a ekosi akan me ato mo so aba no ni titiriu akoye NPP ni NDC ye hwe ye papa John Dramani Mahama oye Christian na ye papa Bawumia so eye Muslim nansen ebeto monten so e ma asofo pani bi pa wo Ghana hakra di mpie mu ya wo mo e kire se Ghana man na ye wo mu no eye Christian nation enu nti enwo se asofo no pene e ma Muslim ebedi yesunti ensam no stress asofo ni bi esusu se wo mo kobo opo se wo be sori e de atia ye man pani abedi achi Dr. Muhammad Bawumia papa waye Kristo ni na waye asofo pani se wote ensam no bi se ya e ya asan na wo je no well sense of opinion no we will be a in respect no nti me are very careful of how I will speak about him against his words and something like that because I must be very careful how to talk about his words but say when we are talking the truth we cannot speak it we will speak the truth with love and with respect. Maybe momudie ni omo kanu mintimi nyini se yampa na nyampa nemo no se yampa dia me de na metu asofo ofo ni se mo mo fo mo nko active politics because politics no se o de hokomu actively wan hwe ya na yagu wani mas so because ebetimi aba se asema won kan ekra no ebetimi akato so me aka bi ato so da nanko fofo se me no makohu na nakufu ado na magi the whole scanner but akufu na nakufu ado no kapre se ekra me nye on agenda me ko nanim se ebia political we say da me amede akọ nanim no ye ebia ye fe obi se bishop Anyansare madamfo dine se okosi na yie ena medina chiko bi na me na me spokesman ena fe me ye Eastern region anyina so for penny it is sometimes you know whether Bawumia or whether Akufo-Addo or you know what is the name Mahama o nyina ba e dey esese me pim but me mean say politics pa dey ka o yosofo a e so uhwe yie say nka wo fa ho emfra frem say na be ya obi di the case ba obetimi dia ba because onim say uni party A and party B and after nyame so kasa kire o no mu ye bibi na say o kasa kire na obetimi aye free akate no amanatie because oni any prejudice e fa ho because onim say wo no uni say party we and uni say party we me so say no na ka say nka yen asofo no where say pray no anyway o question na obisa ye no
abatoɔ no yɛfɛ ne sɛn obiara ɛpɛsɛ nka ɔno nko no biribi a ɛfa no ho ɛna nka ɛdi mu nanso mepɛ sɛ meka kyerɛ sɛ telebu a onyame akwan ɛnyɛ yɛ akwan onyame n'akwan no sɛ yɛbɔ mpaeɛ na yɛhu nyame akwan onyame akwan no obɛtumi de mahama ba obɛtumi de Bawumia ba obɛtumi de Bawumia ba kyerɛ sɛ ebi koraa na Bawumia no koraa no adeɛ a ɔba bɛyɛ no koraa nso no ɛfɛ no sɛ ɛbɛma kristofoɔ abɔ mpaeɛ bɔ ama nam so sos ne nneɛma bebree aba ɛna ɛnam so koraa no ɛbɛma ɛfɛ no sɛ agrodi ɛne adeɛ nyinaa afiri ani so obɛtumi sɛ ɔma mahama ba because ɔno no ɔyɛ kristoni ama yɛ adwuma no akɔ so tee ti ɛfa no ho deɛ awurade ne ɔpɛ no ɔtumi ma ho kwan ɛma ne ba papa twerɛ no sɛ yɛmbisa na ɔde bɛma yɛn enti sɛ asɔfoɔ no ho sɛ okay akansi a ɛba so yi yɛnua kristoni baako wɔ mu muslimni ni nso baako wɔ mu wɔn nsɔre ntia muslim ne deɛ nanso wɔn yɛ kristofoɔ ne deɛ ɛne nka wɔn pɛ ɛne wɔn tiri mu pɔ ne wɔn ne sɔde hu ne sɛ yɛma yɛnua kristoni ɛna ɛmbɛdi ɛno nti nea ɛbɛyɛ ɛbɛtumi de aboa ma kristoni aba bɛdi ɔman no so no yɛnyɛ fa mmoa na sanka ɛnyɛ bɔne ɛnyɛ bɔne sɛ ɛfɛ ne sɛ kristofoɔ ɛbɛka sɛ wei yɛ nua nti nkɔdi a nka ɛnyɛ bɔne nanso no terebu wɔn so a na ɛyɛ best ɛne onyame adwen ɛsɛ yɛhu nyame adwen nti sɛ yɛbɔ mpaeɛ ama no sɛ ɔyɛ nua ɛti ɔma mɛdi ɛyɛ nyame adwen a fine sɛ yɛbɔ mpaeɛ nso so sɛ ɛfɛ no sɛ Bawumia ɛnso ɛmɛdi ɛsiane sɛ ɛno na nyame pɛ no ɛsiane sɛ onyame de obi a ɔnyɛ kristoni ayɛ adwuma pɛn ɛwɔ Bible days nso a fine papa ɛna yɛhwɛ ne sei ɔse ne yɛbɛkyekyere no asase so ɔno nso bɛkyekyere no ɔsoro nti ɛne sɛ kɔba ne sɛ okay nyame kora nka bi ɛnyɛ nyame adwene nyame nyi nkyerɛ obia na mmom yɛyɛ kristofoɔ no ɛna yɛkyekyere de ama yɛnua no wɔ asase so ama nyame nso agya tum wɔ soro de ama yɛn ɛno nso na mekyerɛ sɛ ɛno nso ne nyinaa nyɛ bɔne nanso no wɔhu sɛ yɛbɔ mpaeɛ a ɛsɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ kɔ onyame will mu so ɛno the highest prayer so yɛntumi ammɔ mpaeɛ ankɔ nyame will mu first of all we have to pray and know the will of God and pray that the will of God will be established so when we say what will be bound in heaven will be bound and loose in near to see everyone say oh sorry abefore abasori ho so it will bompae na abefore na wasori ho no wo kunkumo so and now because Old Testament says suffer not a risk to go and now bompae akastom nyina free wa well kaya asem papa but the word of God ne bia na abefore no ho say onyame asem besesa wo nti nyame pɛ sɛ ɔsesa wo nti no ho to pɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɔmmɛsesa sense yɛbɛpa mo so mu disturb ɛno nso ɛ so nti ɔsɛ wode me kɔ a ne masan ba bɛgyina baabi am gyina no wode me kɔ a ne ma bɛgyina baabi am gyina no because ɛno ne ade a ɛwi akristofoɔ akristofoɔ nim sɛnea yɛbɔ mpaeɛ hu the will of God working in it it's like what we do no we are doing sometimes we want everything comfortable and we want to be comfortable eno bi na me say Lawrence time no me ko bom pae etia Lawrence nam pe so kick it out ne brother so no wa ma kwan ama na ba o ti da me kana se ono wa ma kwan ama na ba no so hwe ade a efiri ni mu apie ye so o ti na me kana se enti no though we have our brother who is Mahama, which we all may love that our brother will sit on it so that we can be comfortable in our Christian rest. And all these things, we should also know that is it the will of God? Because God knoweth the future. No onim go yenim. Yenim ne o yenim. Yehu obi a onye Christoni next obi Christoni. Yehu obi a onye Christoni next we backsliding. Into the will of God. And then yehu say
we need the will of God na ye bo mpa Okay. so na make an say hey but one of the things me for say prophecy no ebi wa mo ya I prefer say some of them should have go to the a president no, Okay. and tell them say madam me hu say ubabi ni bia say ni na say we no abo mpa ya ma. So you go to his house and only ade ananka me prefer say sometimes most of it but anu nso nsi hu kwan say ebi ana bo mpa na nyame hon konkura kenya no bibia pie fi wanu. Okay. Second anu nso yensi hu kwan sa. Okay. Papa me da so gina enkomhye ne ade ye a ewo abato no mu. Yenya sofo pani bia mana be ka se nyame enda bibia di nche ne nko adifo bi. Nyame revelation no ni nchire mu no say it is closed. Just say yatum. God is not revealing mysteries to anybody again. And I'll say it again. God is not revealing mysteries to anybody. And God is not speaking by revelation to anybody. God's revelation is closed. He's not adding revelation. He's not subtracting revelation. Nyame nda bibia di bi. Abato etitiru enkomhye piem ani nyina wo mo kire se nyame na ada na di ade a kire. The revelation of now all can. Say so for penny bia ba can say revelation. Revelation no emu nkrase e doso. Okay. Okay. The revelation of the word of God. Yes, ye fa bi nka ho nyame asem a ye fa bi nka ho ye nyi bi mfiri mu no. Enu de asi. Okay. No we say rade ma obi revelation bi say ohunu hu say say kokko preach no. Ensi ye. Okay. Ti obi betimi onyankopon betimi aka kire obi say ebi aye wodu brabe preach no the call of God na ye ya che no a revelation. Okay. So na make an answer. Revelation say ebi a we adwuma wo ko be sha bank awrade say jae no na ebeye ebi a adwuma ma e wo nyame fi. Okay. Enu nso esi. Revelation say ebi a onyankopon ka kire wo say ebi a we pastor say me say we evangelist. Ko ne ko preach wo amama so me do ko ebi a Canada ana me do ko Muslims enu nso ye revelation e wo ko abiso. Okay. It is revelation na sense of penina kan emodu ye papa mu a okay huro bebre ti emu de he na o kire okay so o kire se onyame asem na si ye fa bi nkan ye bi mfiri mu eno ano okay ne mo no so o kire se onyame timi hi bi kire obi anaka bi kire obi sese no na kanya sa de a ene ono be ko be na obe fa so obe preach. Okay. Because o kan Bible na ehun say o kan Bible na but as a board o ko ba bi nya say bi a wo wa fa Bible no say ene mititi Matthew a ye wi a na ma ba Mark na ma ba Luke na ma ba John there bi etrebo anu ato afiri ho no do aba say ene de kan ha na de kan eno nso ye revelation awurade ai de be e ya kiro the revelation word no obi betimi aka na e woni omini okay ene mo no ebi ana na all kan no ye very saying nyame asem a yemfa bi nkan because they say no there is too much of excesses ewo na kame ba na ewo enkrofo enema bi omo abuse very saying enema bebre etino being a leader no sometimes you will come out to bring caution to ni ayeye no okay and now say to check us say ne be ya obia ebe jire yi intini se ade na wo ye no wo ya wo be hu se sa ade ami yi nokure no awurade na enimi die ne mo nya se wo sori ya wo didi mi ya no na hu bibi betwa wani mu ano akasa eti eno no ma no ho kwan ma ono so ka bibi ate sa se ene me bi wo amuka ene bible no kure nko okay so ti ase ene bible ne nko intino event saying na sese odi bibi ba
ebema nipa idea be or kasa obedwi hu mienu hu afi hu papa ni ntia na me bisa ne se ne wo kan se excesses no adoso yenya asofo bi a wo mababo ntia be kire se ne enim ye ko ye Sunday school church yen se Cain and Abel aforebo ho ene ma ba ko dikokum ba ko ene ade yenya asofo pon bi a wa be kire mu se eye wo ba ho entina ba ko edikum ba ko afei wono ne yesi wonfa nanim meye Yesu anim ni ad like Bible no yenya asofo bi a ensem bi a yenim wo Bible no ma ya kya yen fi Sunday school enim se no na enyame akwa ade atete no ya benya asofo bi a wo mo kire se eye hintasem bi a wo Bible no ma afei na nyame ada na didi a kire wo mo a enu nti wo mo de kire enu nti no asofo pani no nso so obo se word no o kan sa de to ho nsemsem esisi ntia won na ye veni say say asema wo kan no papa bi ne veni say Abraham no onte Abrahamite no a powerful man of God pa oni no odifo a ansa na ye be fe no adimu no na onyame bofo aba be kasa kire ne maame say mo onum sante say ne Bible days papa ono no bo miracles ema me na tears born mu nyina so hu ya awade do mu ye adwuma with the whole world na tears born so etiti da hosa na da hosa so titi ye wodu so to a great man of God but e kwa chire no ene ma chia e ma ono oyo di for no obeye no hu se oye Bible teacher it is answer obeye no hu se oye Bible teacher no na for call no se oni ne John the Baptist awoba enu mu o se odincheche bi ba se eye nia isi wo trum wo no eye dwaman so dia se na senia wotie bia no se nyame asem no se wanhwe ne yie na o suavu ko ba bia ya mfre wa ehu so wo tena me kana se ehu pa na ye vene se Yesu anim ne nsensem so mo kan nyina eye asresem won na ne bema obi susu agira na chi ni se obroni bi di nanim abadeda ama ya gina tu ti ade nti na onu bibini no ode nanim aba so mu nyinim tu ni mienu nyina eye honam ni mienu nyina obroni ode nanim ba ye se onu na oye Yesu picture ani wonu nyina eye honam na mum no se obi ho na esese omu active film na omu de kire ade a Yesu be ye no enu no untimi nka se ye honam so ti ase ne mu no eye honam se ye di nimfoni aboho na fe de enkrofo som no enu de na ankoni nti no o emfa ho se ne awote nti na meka se ye sofo ba ko na asem no emfa ho se ne ate emfa ho crowd a wanya emfa ho miracles a wobo so wan hwe ne ya wo be ka ne ayenka enu nti na so sofo panini nso di nsim bi so aba se say when say mina radio aka se ache mina radio aka ya doso okay papa ye hwe Ghana ha esom bebre ne wa ha muslimi som wa ha buddhist wa ha yana nan ma konfo so define ade kamia ye se kristofo no ano nya baako esom na akari nyina se hwe muslimi fo ano ye baako yana nan ma bosomfo wo muso obi e kom ne bosom de na so se ne kristo ni se dini bi be ka asem na ne nyonko dini aba be kanta no se ne waka ne mfiri nyame ne de ne firi nyame se obi be ase kristo sum no ano ne nya baako esi den ne tesa well ne dikano aha no Ghana nya Christian nation Ghana is secular nation ngufo ndi mudia secular na je obi atimi de ne somba ne mo no Ghana no Christianity no dominate about 70%. Na if any saying Christosum no metimi aka se eno ne asomo a obunsamu ani abre ne so a obetimi attack wo edo mafa ekwan horo bebre so ne mo no se ne ma na yesi no coming strong can make us say baby a test pa yen kran because we yin kran film now what they call regiment is Ashanti region and this papa o call no for grad and this o call a year saying
voters many idea uba is still region ente sa papa okay na nkra no ahoɔdenfo ni bebree hono makogu ɛna nkra no nso no nipa na pre ɛdɔm no ani sika okay nti sɛ ɛdɔm ni sika no ba na kakɔfa nsɛm bibraba na kisosum no ɛsɛ sɛ yenyi yenyi yegyina faako nti no ɛno na asɔfo no bi mpanifo ni bi ba ɔmpɛ sɛ ɔmo ka wansɛm yenyi to yenyi a wobɛhu sɛ onyame fra ɔfrɛ nipa no ɛnyɛ nipa dodoɔ nko a ɔbɛboa no ɛno nkyɛ sɛ yɛkyi ɛyɛ ɛna ɛnyɛ asɔre nko a ɔbɛte ɛno nkyɛ sɛ meyɛnte ɛyɛ ne mmom no nyankopɔn frɛ no ɔtumi frɛ obi te sɛ bɔnke na ɔno no crusades nko a no bɛyɛ ɔnyɛ asɔre bɛtɛ ɔkɔ asɔre ɔtumi frɛ obi ɛte sɛ hagi na ɔno no ɛte sɛ camp meetings ne adeɛ na ɔyɛ ɛnhyɛ da nyɛ asɔre na yɛ obi wɔ wawu yɛfɛ no sɛ amoako na ɔno no ɔyɛ fellowship na ɔni asɔre ne ba Elvis ɛna ɔbɛte asɔre short aseɛ na sɛsɛ na kakɔyɛ sɛ asɔre na dane competition wo a wasɔre so wo a wɔ kaa ɛfɛ wo a wasɔre so ɛdɔm so ɛne wo a wɔ kaa ɛfɛ na body guys di wakyi na wo sika na ebi a wo dan no baabi a wasi ne no baabi a tere na nkurɔfoɔ bi de respect ma because ɛno na wiasefoɔ hu a ɔmo gyagye na kristofoɔ no bi nso akɔsɔ so because yɛnyiɛ na yɛnyi deɛ a yɛbɛhu sɛ ɛnyɛ ne okuta dɔm ɛne ne ɔnkuta dɔm ɛyɛ ne nyame afrɛ nse yɛnyɛ na yɛyɛ ɛti sɛ ɔba obi te sɛ yɛwɔdu church na ɔhu sɛ nipa ne nɔɔso a ɔso ne yɛwɔdu a yɛakankankora nti ne church nie so ɔte dɛmɛ ɛnyɛ ɔnka sɛ ɔmfiri nyame ne mmom no ɔnyɛ ade ɔmmɔ ne ho mmɔden ɛti ɛnyɛ saa na ɛsɛ sɛ ɛɛba ɛyɛ sɛ yɛhu sɛ obi wɔ hɔ a na ɔfɛ ne sɛ onyankopɔn adwuma no ɔde maa no koraa ɔntete branches ɛnɛs angry sei no na ɔyɛ crusade but na ɔwɔ church baako pɛ nti wokɔ aburokyi a sɛ kɛfɛ dollar no yɛkyɛ no kɔte church wɔ New York ɛka ne ɔwɔ Atlanta ho nti ebi wɔ a church baako pɛ but ebi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔte church hɔ nso ebi nyame mfa maa no obi wɔ TV so kora yɛ ba kora no nyame mfa maa no nti afei wobɛhu sɛ afei deɛ ɔsrɛsrɛ na ɔba po fam because wakɔfa adeɛ kɛse ato ne ho so a nyame nka no so eti na meka the will of God ɛsɛ sɛ yɛtumi hu the will of God yɛhu sɛ onyankopɔn no a wafrɛ no sei ni sei mi sɛ nyame fra ɔfrɛ me no ɔfrɛ me ma ɔman kuro sɛ Kofoɔ Dua ne New Dwabe so sɛ menni asɔfoɔ no kan memmoa na nneɛma nkɔ yie ɛnyɛ asɔre no so abɛka ho but ɛno ne the main purpose sɛ mɛhwɛ sɛ asɔre no ho bɛtɔ no na wobɛyɛ adwuma no so ɛnso no wohwɛ sɛ adwuma no a na nyɛ sɛ ɛso si obi koraa a watete nsɔre bebree nanso yɛmfɛ no ngyɛgye wo deɛ de bɛgyɛgye wo ne wo wasɔre no because asɔre na ɛwɔ so asɔre na ɛte so ɛnso no ɛnyɛ nyinaa ne ate asɔre bi wɔ ɔbɛka kɔhyɛ asɔre ase na ɔbɔ adwuma paa sɔfo bi yɛfɛ no Bishop James a ɔne Archbishop Duncan Williams na adwuma ɔyɛ sɔfo odi mu paa obu ne ho paa ɔyɛ adwuma kɛseɛ paa a wɔkyenkyɛn wɔn bi mu a yɛabobɔ ɔmu bishop ne Archbishops no bi ɛnso ɔhɔ ne yɛde no ato wate ase ɔda hɔ brɛw eti na nyɛ sɛ mabɛyɛ founder and president nti na ayɛ dɛ so ɛnyɛ no ɔyɛ founder and president ɛna nyɛ bishop ne Archbishop te sɛ mimi sɛ meyɛ Archbishop nanso no yɛka kɛseyɛ wɔ Awurade mu a yɛwɔ nkurɔfoɔ a anyi sɛ mi a ɔmo nyɛ bi sɛ Pastor Adeboye sɛ ɔte aseɛ eti no ɔno ne yɛfɛ ne pastor na ɛno nkyɛ sɛ ɔyɛ pastor nti no me a meyɛ Archbishop no mekyɛn no yɛwɔ bi wɔ kora yɛfɛ ne pastor ɔman mu a yɛfɛ ne sɛ Pastor Menson Tabel ɔyɛ nipa kɛseɛ paa ɛnso no obi bɛtumi ayɛ Archbishop koraa na ne kɛseɛ no enu hɔ nti no nipa no nyinaa pere mepɛ sɛ mebɔ bishop mepɛ sɛ mebɔ Archbishop ɛyɛ administration purpose ɛyɛ wopɛ sɛ wototo nneɛma bi na akɔ episcopal so na wopɛ sɛ ɔhɔ na afɛ sɛ Awurade lead you kɔ hɔ deɛ fine but nkɔbɔ sɛ wode bɛyɛ kantansɛm na de bɛyɛ akɛsesɛm ɛde abɛwurawura nkurɔfoɔ daabi because obi bɛtumi ayɛ sɔfo pastor nanso no ne mu koraa yɛ du sen obi a ɔyɛ Archbishop ɔna cardinal na ɛdin bi ade bɛfrɛ obi a
Papa ya hye yon komo na ase no wo kire se ebra ye mampeni dada nyame fa ne kransi jeje Rollins ti ase no ne niema bi nti ubo no ho mpaye kra na so senko no kra na aban ni emfiri so na nka foforo emmra niema bi se emra na ne nkrofo no eya sojafo no omubu asofo no mu yewe no nti na mekana sa okay nti na mi bisa besi se akaka kran so na Ghana yakwa akoto aba why sofu pani mi gidi so aboma ho mpaye nyame aka bibi atrafa abato no ho ana me die me share that boss say ho mpaye bebre okay nyame bo ho mpaye no eya sundue say asem bi amba ani ade na me mo ho mpaye say Ewurade yi kire me ne a obeye na me correct because of senior media for fast 70 yes Rollins no na me tan there be because asase kura ye di be si asore dan da che kura Rollins na de man okay enu ye chire obeye some national Thanksgiving ewo Eastern region in the back of Udia na me na nam ye coordinator ade ye wie no so krachi ade a wayi den ye mfama no na ono aka me kura dem se me pewe na regional minister no ye madam for e na twibosu ya no so we do ono bo akro bia so pass asema no e ko ton so ono mpo a na nka me fosese no ono na obe pass ase ama me enti na me pa kire se ewo ye dealings no ye hwe ni okay papa we dey every no aye be we dey final message are beto jamai okay me final message me dey beto dwane se mama bato na ye to no mama ne nkonko ye ntokwa wa ye be declare say enyo na wini ye no fa ne saa emiri da homa obia obi wo ho a obekọ ade ne so be ye mienu ansa na wawini ebi wo ho a obekọ ade ne so be ye miensa ansa na wawini ebi asida di so far as say we anya ne nkire say unya na okira nti mama ye mfa ntokwa ento aba no mama ye nyina ye Ghana fo ukọ ensa benkuma French country benkum nifa baby anya French country na na apunim so yentimi mfam the message say mama ye mfa odo ene akomakro ye nyina ye baako emfa nto aba no afi Ghana no sese no mehye se Christopher mo mpae pa muna tumi kutamo muna mo se emi ahemi mo bompae mo mpae mfa ahemfo ya sese obawe ne krowe na mo kontokwa na we yewe na bogesi we yewe na we nso ayewe na we yakodi we achi ni ade saa na ne ma hwirihwiri a eba mo fam adwe no nko politics no nko aso mo fam adwe nso nko ahemfo no dwumadi a ekoso no na omo ntwe omo ho emfiri se ntokwa nim na omo ntrance sa ahemfo omo ye baako na ye nso yetimi adi omachi na ne kura no asofo mo mienhwe ehun so yi mo ma ye fa ehun enko politics mu den ema afi kodu ba bia obi wo kura ukokutu nifo na ya asresem na yesi afio nti mo ma ye hu kwan ya be fa so a politics no ye de ehun ebeboa sinse ye de ehun ebewuram onyame nhira obi bia otie mi nyame nka obia ho afi na me di twato eni se a teacher for meka ministry in teach say obi aya for say teacher ni obi aya for say sofo obi aya for say prophet obi aya for say apostle obi aya for say event say 54 ministry me pa mo chew osofo ba ko kan bibi event say obi ani wa o preach bible no nemum no o interpret bible no ntini so obi ani wa o preach bible no na ye nyina ye interpret dia space a wo hye e de hwe interpret no aya ye hwe ni yi enya sa wan hwe ya onti apostle ase onti prophet ase onti teacher ase onti pastor ase onti evangelist ase etino se ye interpretia aya mu mi hwe ni yi onyame hye obi bia amen
Abusia Archbishop Yaw Edu ena ye no atwetwe enkomo no na ode ne final message no ede atudwa amayen ne papa eka womba ko ne se eya kansie ena ye kwakosi eno nti enye dan abaako ne bedi nkunim baako bedi ntwo why be declare so ye wina no na wafa won so ebeka se enye wo na ofae no better luck next time bia na wo de enye baako pe ena wasa oba bedi nkunim beba ne mpre no so ne mpre nsa so ansa na nkunimdie no akọ ede ama yenhwe ne yasomdwe yekita wo man mu no ye mo ban abato bremu ene abato na tifi so man Ghana no eye baako pe Ghana bia eni baabia biem too much GH no enigo so a wo hwe message also be subscribe mama page na fei we mi adoma no so sa no upload bia ba onsa ebetimi aka all the social media handles so ko wa eye too much GH eye aka so be like na wa share wo ho so ede ama me edin no eye baako pe eye dark gold mackerel.